Out of 4 medawase dia. Medi de e shada kam e di entry ayo peninding na medasa for God's Revelation Ministry ano. Uhwe me mfifiri a aginsam. Mo ba adwuma na mkusu na mu ba adwuma. Uhwe abegina ade sadua ase na aso de uhwe ne sensu a me papa no mo a wonyom ba bi kono omo de da ha. Na ne nkyem ne yegina. Na obeka se papa de se na ni abre. Edua yegina ho yi. Yedidin baba. Na sebia obi obeka se saman tata me. Saman di mani. Mi huwei ntimi ye. E wadura ye kabom miensa bet mienu pa na mekire. Na sisaduro no. Nti aja ko ye mu bi ose. Se oba ko joro tumaduro na obedwa sisaduro de obedwa tumaduro de ko jare sisaduro. Na ohunto sa na tete. Obi o wate sa de no bet eye dua eye aban eye nature atumi awom. Ana de fo we ne mame. Na wo hwa me ha wahu enini ufisi edidi wache wahu osi ye nya de na edidi wache ni bini ewo mienu nye na edidi wache ni ye edidi wache na edi na chi no eno no eti on se nsaso an me papa panimu ni gina ha anso na gina ha woni mdinti ene wo be kirete na woni mdia wontimi nkirete eti mama opani kakakra oka wiara mama na nanso abam nti papa kakakra mama o se aban ya friend say bacha ya friend no saman bebaw saman bebaw se obi awu no tata yi ne ho adi kire mo na o tata bia wo kura akodi samone saman yi ne ho kirew a wontimi na ana wo kuna wu na ato adwene wontimi na opa bibia dwa na ho afi na wontimi ha obi o ya friend saman bebaw papa saman bebaw de na ye bacha ye de kan sesedua ho sesedua yo me pato camera fa sesedua no se na tie fa mane me kakra zoom in kakra mame so zoom in kakra wa zoom wanya sesedua no eninie na odi sesedua yi anyway be ye den be ka bom haba ba ko de mesro menka me wo be ka bom thank you na wakosa yakọ gwaraka na yakọ gwaraka so di wo join you how many days bacha one day we were 7 times one day no me papa che so be dware sesedua ene samamba bawi ene wedua yi sesedua yi ko be dware one day 7 times afei papa na yasa sama ni yin ho adi ntiro bi ebi ko yin kire woda obegu ankara o hu kura na oturi o ma ho kura o ma ho bi orofo o ma ho me se me di prophet ka kwesi antwi na me ko bi no man ka bi de enye kura e na me ka se ade e wo fia eye ma ka afiafem ade wo fia eye me yesi oba suna nufumu a enye ti oba tiagu na akono ene ne few eye ntina e wo suru no di tunika ama na ba kakakra aka ba ko ene mama wanka eno eye suma mu asem wa oni mi se ene de honhom mo tataaw nyama bi tataaw bi okrotumi ko gi aduro na etatan na hunhuna no on friend number 0543 4191 60 wo hia sisaduro wo hia sasaduro ado be dware na wo ho afi sasaduro ensi ba bia kekewo na we betime twedua bia kodua dedi wo twedua efifi ebewu so ade ase ade senti wo hia hwe kwantente o na meba ha na mabetwa na me aba enye ba bia so na o se den ewo odefo kakakra na ebia bibi foforo timi ye no kama mansan so hu ba wo kan wo so jaba ko yo ayampa adwuma aye no ene wa kire no na bi ka ho etumi ye ka ho aye se akwantefi wo ho akire akwantefi pa na ye den na wonya aduru we ya wo ho besan wo se
Sebia wa hia honhom bi. Sa attack. Na we se ne we ahai we ese ka bi da obi aka mu. Ene de obetumi de bi ato ka mu. Na betima mo ayera na bi akwantimfi. Amafo attack o. Yes. One mon obefa na wakasa. O kasa bi wa beka. Obeka. Kasa ba era beka ne ma kwan. Ujedi se ebetuma ajewa fimi. Ebeyiwa fimi. Ebeyiwa fimi. Entam kwa. Ahora ni pani hu. There be I say car accident. ACCC. Bebre wo say ekuratefo bebre yande ye tanam ho. Etumi je gum guramfo ne yanam wo firi. Orofo what in your there for? Eni. What in your there for ka? Wo shegwara wonam. Eni. Sensi dua yi so mame. Saman bebaw. Yo. Eni sisedua. Ane saman bebaw. Ana ahama ba ko ka ho. Yo. Eno na kire se bia utu kwan na bibia si epofuro utumi fika nim. Si abonten. Na da badwara de we so. One day no badwara ne 7 days. 7 times. 7 times. Baako 7 for one day. Wa wie. Ti ewuma. No aye baako. Wasa ye bio. Ewuma no wasa ye bio. Orofo then na wo twen. Ene therefore mitimi so we kura de franku to kura sra. Etumi ya adwuma. Utumi ya mko ade a nefi ko a. Wo de franku to utumi sra. Utumi sra. Pepepe. Orofo. Wona ma. Na wo sra. Na mi kan mi kan sembi. Mi kan sembi mo nkyerɛ wo. Mi free ha mi fa kakra gu mi kan no. Ma ko hata kakra na ma keka bu. Na me ya wo sɛ de padua no. Because mi nim ne otime. Mi nim ne osori tia me. Mi nim ne ohwehwɛ me kra. Wo hwehwɛ me kra wo hu me samanfuyi. Me kɔ. Orofo ya mi kyerɛ wo. No ya okese like page na attention tv subscribe na ma me hya me nkuru na me mfa mo mbra na petro bo ai den so me to me ngiska mfio bia ho adwuma ne me desi me pay onya me hyira no ya kase hwodi fa kwase mpi na hyebra sesafo one ne awurade me da se makra bye bye.